Okronkoni ani asafo awurade yebɔ mpaye eda wase se agya kronkron utumi kase ni nti o me yɛn kwae se yɛn fa asɛm mmerɛ wo nkrɔfo sɛ se awurade wasɛm a ɛba yi wɔn hoɔden ɛne utumi eni akyire na ensiesie yɛda wase o Yesu din yi mu amen amen ebe nyankopɔn asese nyankopɔn aye adom bio na ne nso obi e kwan fofo ato o man yɛn se yɛn fa na asɛm nso mmerɛ mu na nsan hase ya Yesu bi amfa intermarriage ho edi kan ahwɛ intermarriage ebra na emra no enya maaye na yedi ayereware kwan no mofa so edi ayereware eja Abraham and then family yaka ho asɛm ɛne yahwɛ emra no mo so during the law ɛno nso emra no baaye no mo so no ayer intermarriage nso ana koso nso ɛno nso yehunu sɛ emra no bebra ayɛ sɛ na Israel fo ɔmo ni kwae sɛ ɔmo ware outside Israel mo nko ana na ɔmo ware ɛno nso yɛhwɛ after the law and I said intermarriage under Christianity and then the best year intermarriage under Christianity because someone so saying na ebia idi ayere and I say ya warrior boom oh Christos Vance Christos my breast no say na tie na any kind fine ensi ya adwene mo say nyame asem no de nyame condemn no say ya condemn do nyangopon agitumu no I was say agitumu say nyangopon ese Noah, I was say I say no. Nyangopon say yes ya. I say I say yes. And no say Nyangopon say no be say yes ya. Na just say any panel wa form. Nyangopon say yes, no say Noah, no wa form. Enti eno na Nyangopon say bia de sa na tie. Na as in misane say can a Christian marry outside Christianity? O Christo ni betimi aware, obi a onye Christo ni ana. As in misane say there be Christo ni die Uni kwa yese oware obi a onye Christoni. Christian should marry only Christians. Christians should marry only Christians. Christoni bia de. I was say Christoni nko na eso wa no. Ye he no nso. Christoni bia de so be ware nko ade a. I was so ware obi a ono nso ye Christoni. Na me ka say Christoni a me you genuine Christians o. And kwara Christopher ho a nyame asem ti omumu. No mo je tire kunkun di no mo nam Nyankopon akwan so ene won krofo bi nso a edi ne da omo so kwa me da nya di nya de edi nda na so kwa na me kan wasa na me ka genuine Christian me nka poor Christians some Christopher bi ho a they omo ye very poor Christians enye omo ho asa na me ka na ndi hu se Christoni bia no a obeware obi a onye Christoni na sa genuine Christian no wan ware obi a onye Christoni a wahwe ase ye no nso ya hwe ase na enema bi wo hode a Christosom baaye no emra se bibi se intercultural and international marriages are acceptable in Christianity. Christosom no wobetimi aware ba bia ene obi a Christoni bia de wosisu na ba so ware nko ade a wobetimi aware ba bia ene obi a wobetimi aware tribe bia mu kasa bia mu culture bia mu oman bia mu but I was so ye Christoni senonso obetime ware obi a ope na nso te ase se ani pa no so ye Christoni dia se ani pa no nso ye Christoni nti your partner must be a Christian ini kan senonso ni mo ade ba ko mo no se Christosom no an obi a ogidi on vanse bi oware ye ansa na obeje de ne de nko okay 1 Corinthians chapter 7 the whole chapter ni nyina no the whole chapter ni nyina kasafa aware ho na ebi ya futuo ena ebi nso ye ahyede to ka ya so to bo ase pa yie na ohwe ni nyina mu se we de ha ya ahyede ha de enya ahyede ye he no nso na o kire kwan ba bi ye nware ene ho ne ma bebre aware se mo no nya no nko anya 1 Corinthians chapter 7 nko ena obi a New Testament mu a e kasafa aware ho yo bebre nso wa kasafa aware ho ndi o kire mu ma ye hu se obi eye unbeliever ena o ware ye mra na we unbeliever no na obeji Nyankopon odi a eni so oja oba no da bi na nimo obi ye believer na afi na be ware di a e so ware Kristoni nimo obi ye wadi ka ware dada na ne yira na ni kunu enye gidi ni die emfonso bi e ne ho nimo we ye Kristoni Nyankopon bi wani a wote Bible ase afi na wo be ware di a e waso hu se Kristoni ena be ware no
nyame boa me quotation bebre ho a ye begina so na ya hwehwe mu a na timi aboa ye ndi se obi a Nyankopɔn se ware Kristoni na wo ban burum na se wo so wa nware wo so onware Kristoni dia one ya hwe ase je se watu Nyankopɔn mra Awurade asem a kan wa mfa anya dwuma wa mfa Nyankopɔn asem anya dwuma na se wa hwe ase nya se wa nkwa sɔre Nyankopɔn se kwa sɔre na wo so nkwa wa hwe entene Nyankopɔn anim Nyankopɔn se entwempra na wo twempra wa na ebu ne so wa ye bɔne ti Nyankopɔn se ha menware Israelfo ha ma menware ha se ha de mo nware na Israelfo ya so de na se omo enti Nyankopɔn de a ene ebu ne se Israelfo no omo aye bɔne anti nyame boa adesua be nyame bebre no e be nkan 1 Corinthians chapter 7 7:39 na me hwade kakra bi wo wansa empa mfiri ye nkyerɛkyerɛ na se ye nkan 7:39 I say obey kunu ti ase no na emmara kyekere no na sani kunu eka baabi a na ode ne ho na ho kwae so oware na emum Awurade mo nko a asem the pa a wife is bound by a law as long as her husband lives, but if her husband dies she is at liberty to marry to whom she wishes, only in the Lord. Asem say etwi no nko a ne ja kakra bi wo mu boni kasa no English version de nyina eyeko ye ne pepe ene kuapem no so ono so ye ne pepe pem se kua twi ni ja obetimi aware obia wo pani free mu nse twi ni wo se obey kunu ti ase no na emmara kyekere no asa no mo se be ma ni wudi a oba no won kwan so ware obia wo pe ba men ka kuapem no ba me se twi ne de woni wo kan so won kwan so ware no wo de so ho, but English version no original version nyina ni other versions nyina de wo se oba no betimi a ware be ma bia wo pe obia wo pe bia de obetimi a wa ne mu enya Awurade mo nko a me kai eno so aboa wo se na oba kunu ti ase no emmara kyekere me kai akuapem no na sani kunu eka baabi a na ode ne ho ekwan se oware obia wo pe Awurade mo nko a na wonye Awurade mo nko a de ase no oba ekunu ti ase a emmara kyekere no se be ma ni wudi a oba ne betimi a ware obia wo pe ha wo ka ware sem wo ware o se obe ware na nso o se onware Awurade mo nko a only yes phrase ni you only in the Lord. Awurade mo nko a obetimi a ware obi a wo pe obetimi a ware obi a wo pe wo yo ba we ye koma mema na obi a o ware e obi a o ware se be ma ni ukunu wu a na se woni kunu bio na afi na obe ware na obe ware no so obe ware de a Awurade mo nko a na se o ware na ye be ko nyame asem ni ahwe ne ma bebre mu pa yie pa megide sa adesua no ebe boa yen kosie ne ebe boa ye ka o se only in the Lord. Awurade mu yen hwe sa phrase no de ya na etimi use no interchangeably, etimi kan etimi fa na Awurade mu, etimi fa na Kristo mu, Nyankopɔn mu ni nyina de ya de koro Bible mu kwa a edume bi otimi use Kristo mu na edume bi na o use Awurade mu, edume bi nso na o use Nyankopɔn mu ni nyina de ya de koro na yebetuma use interchangeably betumi bia sibia na mama na yeye ohia Nyankopɔn mu a wogenka John chapter 3 21 John chapter 3 31 na John chapter 3 21 egenka ya ne ya hwe wo se na de wo yode no kre no ba han ne ho se ne nyuma medadi efi so Nyankopɔn mu ye wo Nyankopɔn mu wo ho obi o ya de etini bia o kai abohunu ne mese mekom bebre na afi o kai Kristo mo nso a 2 Corinthians ne kam nyame boa me hera to me boa se na we dey e briefing se da be betimi ehunu se wo se onware Awurade mu na Awurade mu na me kire se ye ka Awurade mu a ana ye ka Kristo mu a ana ye ka Nyankopɔn mu a ne nyina ya de ba akọ na de o pese wo bi a wo yusu no wo be yusu a ebe be si ya de ba akọ so o hwe 2 Corinthians chapter 5:17 wo se obi wo Kristo mu a na wa ya abode e foforo na enema da ni nyina twam hwe enema nyina e foforo obi wo Kristo mu a so ndia say hu say Kristo mu ana Awurade mu de ni nyina ya de koro na me besa me kaka kire na fe hwe Revelation chapter 14:31 Awurade mu so awaka ho asam yen kai Revelation 14:13 Revelation 14:13 ni hwe de Awurade asam ka na wo say inshirane awufu a 14:13
Revelation 14:13 na mete ni bi se epire so ka kire em se twere ensane awufo owu awurade mu firi sese yi kro honhom ne se ane obehome afiri wo mbre mu na onyuma edi wa echi on se ensane awufo a owu awurade mu ndi ye ka awurade mu dia ni ye ka Kristo mu a ni ye ka Nyankopɔn mu dia ya de kro ndi ya na yusu interchangeably ni ye ka awurade mu a very broad ye ka so obi wa awurade mu a ana se bi onware awurade mu a awurade mu no very mu bai pa yie pa na ya na ejina ma tebia ena san so jina ma bia ejina ma state and place na me bo wan me kan wasem dey a ndi tebia bi ana se bia bi ni nyina be kan wasem ti ye kan awurade mu a awurade mu na safo no wo okay Galatians chapter 1:22 a me mo bo so ka kire be Galatians chapter 1:22 na yenhwe Galatians chapter 1:22 o se na Yudia asafo a wo Kristo mu no animanim di asafo no ewo Kristo mu Nyankopɔn asafo no ewo Kristo mu ana ewo awurade mu asafo no nyanso edo so bebre me bombo so na Kristo mu ehɔ na fa ahodie wo Kristo mu na fa ahodie wo ye he no nso nti ka Kristo mu a asafo no ana agidifo ana hoteefo nyina genuine Christians nyina no Kristo mu ne yewo ana Nyankopɔn mu ne yewo ana nyami awurade mu ne yewo de yewo Nyankopɔn mu Galatians chapter 2 verse 4 say Kristo mu na amfadie yewo liberty Kristo mu ne yewo ehia no nso de awurade mu ne nkwagye yewo ehɔ na nasɛm wo ehɔ na bambo ene ne trene ehɔ na Nyankopɔn Yesu di hene eni awurade mu wachi no outside the Lord no there is no salvation awurade mu no ana Kristo mu no ka so obi wo Kristo mu a ene sa de ka so awurade mu ana wo Nyankopɔn mu eni Kristo mu ba bia fa Nyankopɔn esom ho bia Nyankopɔn akwan ho Nyankopɔn trene ho didie mu bibia mu Nyankopɔn de fa ne ho bia no ewo awurade mu ana Nyankopɔn mu ana Kristo mu ti Kristo mu Nyankopɔn na kwae wo ye no nso ekwan ye befa so asom Nyankopɔn awurade mmra awurade hyehyɛ bibia no nti obia wo baje Kristo adie bia no waba awurade mu the moment ya baje Yesu adie babo wasu bia no waba awurade mu dia no waba ba bia nkwa wo ti awurade mu na nkwa wo awurade mu na tane wo awurade mu na kwae ewo na waba awurade mu nso wobate bia bofuro bi mu usuba ansesa nti wo so oba ne be ware a ana be ma ne be ware a na wo ye Kristo ni di a onware awurade mu awurade mu na Nyankopɔn akwae ewo ehɔ na wo mo ye Nyankopɔn de nyina wo ehɔ na Kristo fo papa nyina wo eni sɛ obi aware Kristo mu a nso wa hye Nyankopɔn ni monyam obi a wa nware Kristo mu bia de ne sesa nipa no de wa nso Nyankopɔn ani monyam bi sɛ awurade mu no obi wa awurade mu a onya de wo pɛ onya de Nyankopɔn pɛ onya de Kristo pɛ Nyankopɔn ne control no eni awurade mu nyame bo ameka ho asɛm na de me de bie mu oniam yɛn no sɛ yɛsɛ onware awurade mu a na yɛsɛ de yɛka sɛ ware Kristo mu enti yɛn hɛ no nso pa yie pa na ade ba ko yɛka Kristo mu a eni kan nti ase sɛ maka sɛ mu bae pa yɛwɔ ɔsoma hodo pi eni gidi hodo pi na wɔ hɔ there are different religious groups with different beliefs yɛwɔ gidi ɛwɔ ɔsoma hodo pi ni gidi ahodo pi na wɔ hɔ yɛn hɛ no nso ewiase ewo mu esoma hodo bebre nu ana wo wiase ane wo mu gidi ahodo pii na wo ho na different religious groups no with different beliefs yenhwe gidi ahodo no ane esoma hodo on say ewiase ye Islam ho Islam ye esom Christianity eyesom Christosoma eyesom Judaism wo ho ye Hinduism wo ho ye Buddhism wo ho Sikhism wo ho Janchi wo ho Spiritism wo ho Baha'i Jainism, Shintoism, and Rastafarianism. Ni nyina edos be bremiti mo bodi nyina de wenu nyina eyosom. Saa esom ahodo ambo bodi nyina na ebia nko, na ebia na wo mugidie. Ebia ni emumra. Ebia ni ekwa yo mofa so esom. Ene de wo som no, ye he no nso. Saa esom na kai ho asem nyina de ebia nko. Ebia de ne ho. Ebia wo ne mra. Ebia wo ne hese. Ebia wo ne didie. Ebia wo de esom no. Yenye very careful. Ebia ewo de wo mo pe. Ene wo mo achi wade ene de wo mo mpe. Wo ba soma hodo nyina mu anya de koro. Enya de koro kora. Na eni kan tia se Islam fo nya Kristofo. Ana so mo ni Kristo mu. Sanso na
a Christopher so enye Islam for Christopher nyankramofo nkramofo nye a Christopher na Christopher so nyankramofo obia ede ne ho obia wone kwan ofaso esom Buddhist for nya Christopher omu ni Christom saa na Christopher so enye Buddhist for nya nkramofo ena nkramofo so nya Buddhist for obia wone som obia wone kwan obia wone mra obia wone hwehwe Christopher so nko ena Islam so nko yenye very very careful se wo esoma me kan nyina no obia de ne ho obia wono an hwehwe ye kan se ye Christians ye kan se Yesu ne kwan no eno kure ne nkwa no obi maja ne nche gise wona me so okam John chapter 14:16 wo so obi maja ne nche gise wona me so Christopher so nkwa ne ka sa asemwe wo soma wo nyina mu asa asemwe nya dwuma wom Christopher so nkwa ne so obi bekonya ngopo nche gise wa fa Yesu nkwa so didie Yesu moa esum ebrenu a enye sa asem no ntum yenye very careful Yesu eni sa religious group we nyina na so omo gidi se Yesu ni ekwan no enokra ne nkwa no obi nkoja ne nche dia nkasum o wiase nyina ye ba akopɛ nkasum nyina ekasum bia ne wiase bio ene Christopher so nkwa nka wo wiase yenye very careful esum ahodo we nyina no ebia nko ene wo se nti obi be ware ya ware Kristo mu wo ye Kristo na be ware ya wo se ware awuradim na ayade ehia pa se Kristo ni ware Kristo ni a ede nkoso ba pa saa na Islam ni nso wale Islam ni a ede nkoso ba on se Buddhist ni ware Buddhist ni a ede nkoso ba bosonsum ni ware bosonsum ni a ede nkoso ba ebi sa sankofo nyina na omu nyina gidi ba akọ omo som ye ba akọ de omo nhese ene omo mra de ye kire omo na obi aye na se ekoya black and white ya ede wo ha bebre ba ekoya black and white ya eni Yesu yakono ye behu ne bebre pa ye pa anti Kristo ni se bosonsum ni ware onware bosonsum ni se kramoni ware kramoni a ede nkoso bere wo mo a ede nkoso ba papa sana Kristo ni nso ware Kristo ni a Kristo ni ware obi a o awurade mu a ede asomdwe ni nkoso ba bebre pa minim sa asam ne nkosie ni behu bebre pa ye pa se Kristo ni ware bosonsum ni a na se nipa na de aduro be hyede no nya dwene se aduro na ebo mo ba ya na anga se me de menini ye aduro ne firi ase ya hwentoko ede beba ono bosonsum ni o didie se na aduro na ebo ne ho ba na afei wo de aduro be hye wa ho na wase me twam Yesu di mu how possible and how ede beba abosom ni ane Kristofo ye ni abosom ni ane na afei o ye Kristo ni na se mo kani wo de abosom ni ane aba afei na obeye ho ntoto a na beka se de ni ono ye bosonsum ni obesa ne bed na chi ekosom bosom wo se da bi me na me se me ba kwa sore kwenti ensem bebre na me se benya di so bebre no afi mo pa ye pa and wo so onware awurade mu nko na wo se ware enti bosonsum ni wo ye Kristo ni a one enisa ware obosonsum ni de kan nyira se esoma hodo no ye bobo ni se uni kwaye se Kristo ni bia ware saa bia no Kristo ni papa bia ni wa ye se ware saa bia no saa na awurade asem wa kire na no nche se ye ka so bi ngware obi a enye evanse bia physical reasons bi ntane mo religious reasons faith mo asem wa gidie ntra nyame ne bo ye nyina ba ewi ase Israel fo nyame ne bo wo mo amama no a Nyankopon se Israel fo ho mara se mo ngware mo no mo se Nyankopon ne bo wo mo ma Nyankopon ka kire Israel fo se mo ngware ho enti obade obeware a so o ye no se so ware bosonsum ni a wafom Nyankopon kwa we Kristo ni a enti obetwe akwa bosonsum mu so ware pagan a obetwe akwa paganism mu channel nso enti janu Kristo bia nso ware sa na atheism so womo a enyi Nyankopon ni we Kristo ni nso ware obi a onyi Nyankopon nie wo se Nyankopon bia ni ho heaven bia ni ho hell bia ni ho atemuda bia ni ho bible mu asam nya no kwere ma no na obi a bible mu asam nya no kwere ma na hu mu asam bia mfa no ko ware no wan kasa no ede be pa na de be bra wo common sense kra be kire osa ware na ko wura mo ne amwa wo kra wan kasa do wadwene kra to ne bible kra nka bibia wo be hu no ye wasemi wa ense bible ne be ka so fu ntimi nko ware konfo sense of be ma mu ko ware konfo ba and yes konfo ni nyame abodi ye so fu nyame abodi obi koma na nje so nyame ne bo no obi ye so fu na nje so woni nyame bo wo da bi aware mu de eye som eye gidie ye very careful ti hwe na entekire esum entekire wu nyame se adisuani nko se ne bo bebre pa ye pa
nti nipa bi waso di kaati asese ntrechire bone ni gidie wuye ene ensom a emfra ruade bia ne de wura mu a wankasa no wura mu ko ware a wodi wo ha na ebre wo ho wodi wo ha pa na ebre ho pa yie pa ti se no so pa yie pa bi se nipa wugidie ye wo nkwa wugidie ye wajapade wugidie ye wo home ndi obi a obewa na obetua wo home obi a oware obese wajapade o ma wo nkwa bo wo no Nyankopon se Israel for mo nkwa ware ha sei mo ware ha sei ya Deuteronomy chapter 7 1 to 4 Deuteronomy chapter 7 1 to 4 nyame ka kire o masa ha ma mo nware na reasons ne sa mo ware ha sei ya o metwema ko paganism mu ndi obi o metwema ko paganism mu o metwema free gidie papa wu kura ho obi a wono wanyi Nyankopon ni o se Nyankopon obi ani ho no a o be se wagena ho na akwa wa no ne ka se me ngware na nyesa ne ho nya fentira ne se onyi sika ntira ne gidie mu asem wa so usuro urade de ya na wo urade mu de ya o be ware obi a wo urade mu wo ye urade de ya o be ware obi o ye urade de ya wo ye urade de ya nti unim kwa fa so ye urade de ya to obi so ye urade de ya o be hu no endi obi a ye urade de ya bia no ware obi a ye urade de ya obi a wo sum Nyankopon obi a ware obi a sum Nyankopon na ko ware obi a ono wo se won sum Nyankopon odidi Nyankopon atam sa nipa we na akwa no obi a wonyi Nyankopon nie obi a ono wo ka bususam obi a ono eka bususam ti awurade. How can you marry such person? Obi a oni wo buo ema wo som. Obi a oni wo buo ma wodidi a person who has no respect for your faith or your religion. Why? How? Obi a oni respect ma wo faith. Obi o tietia wo som so. Obi oka bususam ti wo som. Oka bususam ti wo wodidi. On na wo kwa wa no. Na common sense kura tira wo say aware na wo wura mu ko anya yie ma wo. Yedi Nyankopon asama kura to nche ya. Wo mo say aware na wo wura mu no. Anya de ebetima ade papa bia ba. Obi o tietia wo som so. Obi ono wonyi wo som ni omu wo som kura wo mu. Omu wo som kura oni odo wonyi Yesu Kristo kura ntom se wo yawurade. Obi a wonyi ntom se Yesu wonyi yawurade. Oni odo kura ma wawurade no. He has no passion for your savior. Wo wade nkwa na wo bo ni a wode ne won to no so a edu de e den a obetima sacrifice ewu ama no. Oni odo bia ama no. Oni obuo bia ama no. Oka ne ho nsam wanye na sa ni power na wo wa no. Enti wo do awurade pa obetima yesa. Na ibi Nyankopon asam kora nka sa. Wo bo hu sampa aware no okoware a emfa nkoso bia ama. Obi a oni passion bia ama awurade Yesu. De onyi Yesu onyi moja kronkron ni nie. Adisi moja ne wonyi ni woka ho obuzusam wo tieti adisi moja ano so awurade se ye be ware ye nware awurade mu o Kristo ni bia no you must marry only a Christian. That says the Lord. Awurade asem ndi obi a wonyi moja ni obi a wonyi Bible ni o de ma bebre nu an be si kwan na ya na de ba kwan deception aware mu instead deception in marriage. Oh me ware no me convert na ba awurade mu nyansa nkasa enim me ware no me convert no ya say ya de ware na ya de awade na convert nipa say de awade na convert nipa nka Israel fo Nyankopon mo kwa mo ore ma mu fo no mo convert o mo ba gidie ni mu wo yes awo dada you are deceiving yourself ya ni ankasa timi dada ye ho ya ni timi dada ye ho pa ye pa eno ye very very careful na the moment ya me ware no me convert no ama na ba ruadim unya awade se men ware wiasini wade se men ware bosonsum ni enware obi a wonyi ni obi a oni aruadim outside the line wale no we ware no pe the moment abedu sa na anamon pe wahwe ase na baslani aba tunya hwe ase pa na awade ho mafiri wo so eni afi na mso bride Nyankopon se men cross border na cross ni ntino waye bone pe no a na wahwe ase afi wo kwa wo mabio entina be nu aya o me ware na me ne beba okoye no anu waka unim yenim nyansa ncha aruade yemfa ware ne convert obi se me ware na me ne meba aruadim. Who told you say yes ah? Nka Israel for nka mbem mo kwa mo ware pagans no ma convert wo mo yemfa awade ne convert nipa ye kanyam sam na che nipa wo didi wi no be aruade de ade a won kwa so wa no so obi nti enye very very careful. We are Israel for mo okay first Kings 11:1 to 2 ameka kakre bo se na ohene Solomon edo na fo ma eka fero man awade edumfo no na wo free amaman awade kan wo ho asem kire Israel for se mo nko wo mu na mo nso ema wo mu ampa bekom mo akoma akodi nyame wo furochi on se ye won ko fu Nyankopon se mo nko wo mu o mo nso ma wo mu ya mamu ya very careful awade mo no ye ba bu a ye nkroso Nyankopon se nkroso sa boda no akokroso Solomon feels we smart we wisest person che obi a nti obetima improve ne renom but rather no or a reverse
oyane ye wadwene so me ware a o metima oba no na be ma na me din be ruadi pon na kan say yes a ye ne ade ye pe ye ne ade ye akonachi Solomon sa na Ewade se mamon cross border no na moko say ewu asem to the moment ya be cross border no no hwe ase wo hwe ase so na order form in the abasa ahode a de betina nipa no akwa na be ruadi mu no eni ho bio because one order form won da ye akora hu Nyankopon won da ye akora ye hu Nyankopon no wo wu butu o enye very very careful pay ye pa Ewade mu no ye ware a afin so Ewade wasem mfam ba ma o ma ware o kai Deuteronomy chapter 7 1 to 4 was mo mfa mo ba emma ne ba wade e bi so bekom mo akoma afiri wade ho awade eye konua ye ni kan dia se aware bia no ware a ye be ka nipa mienu na abomu nipa mienu ye ka bomu ye de konua to mu kom ye nya very very careful ka Bible no Matthew chapter 19 verse 5 Matthew 19:5 was it went no obari ba beja na jane na ho no ko bata na yire ho no mba no abaye ba ko eye konua Sana Badia Sama Ekano, okay, second, 1 Corinthians 16, 1 Corinthians 6, 16 to 17, so Ubehuno. And the Konya, Awadiano, a Konya, you're very careful. Now, uno be a 1 year, but you Konya Kro. Yanka Bible, our 2 Corinthians 6:14. 2 Corinthians 6:14, you had the Badia Sama Ekan. 2 Corinthians 6:14. Yegen kai 6:14 na ya hwede Nyankopon asem no eka o se moni wona wonyini entwekonu yakoro twaka be na tene na ene amumuyo ana se ayenkofa be na han na esumwo Awade asem wo ka kire ye nie ndi ase Awade ye konu ya and I almost said this passage does not specifically mention marriage dear, but it has implication for marriage. Yen kan he no wo se moni wo mo Awade ye konu ya wasemoni wo mo anyini antwi konua akoro woni oba ne bema mo ware a eye konua na Awade mu no nso no maka sa gidie bia no awo no eye summa wo bia no nwuram woni obi twi konua wasemoni wo mo anyini antwi konua akoro na menim sa se mebebo wa bebre pa ye pa di Israel fo no Awade asem no mo ne wo mo anyini antwi konua akoro o mfa wo ba ma ne ba ware ke se enka wo ba ene ne ba mum sa na Awade asem ka kire Israel fo enka wo ba ane mama mu ni ba mum e mama ntwi konua ba akọ eye mfom so was Awade asem etia o medane o se o medane mo akoma afiri Awade so eni we ne kware Israel ni oba ware ne kware Israel ni yen no nso na megide se ebebo aye bebre pa ye pa o ka Nyankopon asem nkora no a Deuteronomy chapter 22 verse 10 yen kai Awade asem o se emfa nantwie ane afunumu emom emfumtum Awade asem ni o say san Awade asem say do not plow with an ox and a donkey yoke together. I say Nyankopon 2 years from me boss me to anyana na say o say ni say de nantwie ene afunumu bomu eye konua etwe konua ma mo ye em say de konua to mo amienu nantwie komu na omo abomu afuntum ana omo de dwuma na Awade atia say nantwie ene afunumu omo ho de nya pe omo science nya anya pe omo ho ne nso nya pe eni sa ode konua kwato afunumu ni nantwie eka mo bomu a Awade achi wade Kristo ni so we na we donkey ana so na ya afunumu in the moment ya we afunumu no na woko one obi a onyi ne kwatwi konua akora ni nipa no so akogina wo se nantwie ana we nantwie di wase mi am nantwie ene afunumu entwi konua ba akọ mo mienu omo eni nsia na ebe na omo ensia so mbe adwuma bomo no konua ba akọ they will fight against each other omo buta na said de konua ne to mo mienu no kom no wase yemfa konua ne ento nantwie ni nantwie komu afurumu ni afurumu komu ni mo yemfa mfra and we are Kristo ni pepepe na ko ware unbeliever hunu se watu Nyankopon emra hunu se wayade bia enye obi se aware mu no influence bebre wa ware mu nyamesum mu no Awade oba betimi atwe bema adwene afiri Awade so bema so betimi atwe ne adwene afiri Awade so was aware mu no influence wo mu enya advice abo se Kristo ni ebe ware obi a onye Kristo ni se na Awade asem aka eye mfomoso and this the moment ya wo ye Kristo ni a wo be ware outside no na wakogina wo se nantwie na de ware no so akogina wo se afurumu na hwe afurumu ane nantwie ye de konua ba akọ ato mu ko mu hwe problem ade beba
problem ade be wo wo mom da ya kura hu Nyankopɔn wo ma aware genuine Christians kura hu Nyankopɔn kura ne ma bi kura ha wo mo adwene a na wo go ware ma munua a Nyankopɔn se menko ho adas Nyankopɔn command ne yemu so na minime se ya mebo a asemi afutuo bebre nu a wom di even Christosum kura no within Christianity kura no nya ba bia na betumi aware se be Christosum so kura nso a bebi wo enya advisable e wo se bia anse bi obu ha o de Sabbath di obi nso nya Sabbath ni na nimdie ni mo se wo Sabbath ewo wo bebre pa na ba ko wade obi a ono onye Sabbath ni wo Sabbath eni wo mu a wo kasa tia na wo tietia so no nimdie ni mo se ba ko wade obi a ono nso je Sabbath di mo benya problem enya advisable na Christosum de ya me bo ameka ne fie beka na sorum na de me de asam na e ba na wieye de me ka nyina ne se awurade mu nko na obi a awurade mu ware na se o ware wiase na be hu awurade nso amfo so bia ne ho ne mo Nyankopɔn se ware ha no wan ware ha de a wahwe ase you very careful di ena nyame asem akasa kire wo na asem ato akoma so a ye bom paye na ye de ye ho ahye adenkwane nsa se awurade hu mmɔbɔ wo ware wiase ni ansa na be hu awurade amfo so bia ne ho ni ma fe na be ware de a wo ye kristoni de a ware kristoni ware kristoni wan ware kristoni na ware outside Christianity a e fallen wahwe ase wodidi ya bebo a wa anye ne nso a enyama asem a ye bom paye okronko ni wasem waba esro sa sema be ma wonse eni akire ne emmo tiefo nyina se oman Ghana ne bo Ghana ho ba maye eda wase e wo Yesu din mu amen.